Yo, atiefo nchiasonko koma wo baabi a wo bia mo ne otia kentani soma so kwa brede hye aduana ba yasan ababio wie na wotwe etwe mo ne kasafa kwa na ye nananom efa so a omo free esrim omantifi isane ebaaye na ye kan se omo ba no mba ne kumiensa gwanfo na di kan baaye na afei fantefo ebaaye nsa na twifo eba ndi twifo no eba no omo edi kan ba bechichire omo na na friends ebonoman eno achi omo ba achire no omo ama meta broman ho na omo de abusua ne baaye ena omo kwetena danse asase so nti honom na ehunu musua no na afei enam so miade chichi nkura edinya oman na eno na yenua bi nso ade abase oyebroni na ne na nakache ne se asantefo nko ne free omantifi ebaaye na ebronfo de omo imfiri omantifi ti ode ma ne nua bi ma ne nua baako bebisa me se nia ne nua no ka na yere kura na wie ede na betimi aka fa saa asem we ho ne betimi aka ne se ye nua no bronfo asantefo achem sehwi denkyera kwawu akuapem ye nyina no efira busua baako mu ene twi man na keka ho ye ne infantefo na ye nyina te oman baako mu na oman baako no ye ba no ya mamum te se de edi kan kan ye no ebra twifo no eba ye no ibehunu se omum di kan kwetena danse asase so no edurume bi a omututuyi ede na ma omutuyi ebeka ye a agona piesi a ye fe no na bo ampensem ofa agona busua ede chichire ikuru enya oman na edin a otu din se denkyera enti denkyera no ena omo ye din no omo ka man no a na se nkuru no aka no eguye ema ekon efron won enti sa bre no ameka se no na adanse ewo ho dada adanse de na ewo ho dada nti adansefo ene denkyerafo nyekon ema nam so ma denkyera eka adanse eguyi adanse de nkugu ewo kunu mu no adansefo no bi eye ne se ombetu afiri ho adanse nso abusua a omudi kan ho no mu ana omodo so nso ne nananom akodafo enti bra nananom etuye no omo ekokochichi kura na efro se asokọ mampon na omo etena ho no mo sabre na omo no ebeka ne se omo asante asase so ene ebeka asante asase nso sabre no na asante emai na asante eni ho na yenhwe yi nuanom bronfo ye ka ho asem no hefo ne bronfo se yebeka yi a ebra Dr. Kwame Nkrumah bedi ade no na oman Ghana na se goku so ne wo 5 regions na ne wo mu regions enum na na wo mu na ye wo Northern Territory no eno no ye ba bi ene France upper region ene mpo de regions bi aba bekeka ho enti Northern region nyina any upper east no upper west na anka ne wo ho no northern part of Bron half also eka ho nti na ye region kese a ebomu pa na ne from say Northern Territory eno achi no na Western region ene Central region ebum region baako na enchemu na Eastern region enso ne Greater Accra enso region baako nti oka ebomu na baye miensa no ene ewo Ashanti enso ye region baako na baye nan ene ewo ye nuanom a omo free voter anaso omo free from the trans voter ye ma omo ankasa to aba ye nuanom ebefo omo to aba na omo ka se omo abeka gokus ho nti omo so ba be ye region baako nti ka ho na ba be region num nti Dr. Nkrumah ba ye no pese o chichire oman no osisi oman mu no na obechichi mu ma ba be ye regions enkron nti o chiche mu no na o che Western region mu mienu ma ye ba benya Central region ene Western region ena o che Eastern region so emu mienu ma ye ba benya Greater Accra region ene Eastern region ena o twa northern part of Ashanti aye ahafo o twa ahafo ena o twa southern part of Northern Territory no ena o kan ne mienu bu mu eye na region baako be France Bron and Ahafo region ena afi o che upper region de kai nso che mu mienu ma yenya upper region ene Northern region enti na Bron ankasa no apart from yenuanom a omudi kan na omudi kan ba cheche Bron man no
nanka na yen hye de ni bono ewo ho ye hwe ye nuanom domafo ye ka bono a wontimi nka bono enya domafo ena wontimi nka bono so enya brekumfo domafo hifa na omufiri bae nananom chese nananom domafo eye akwamufo a omufiri akwamu asase so ndi wo hwe a omo ye aduanafo ena chechire akwamu enti omo tu free akwamu asase so no ena omba betena ba bia nei efre wo se suntre so wo kumase omo ba ye no sa bre na obri ye bo a ena na wo ho ena na obri ye bo ye nse enka bo mu ane wafoti akenten ye na adwen se wo ka bo mu nkrome enka bo ne nya din ne chechire oman no oye na adwen se obeto aso na no na domafo ye se omo de omo fomo enko bi ya ho mo obi ya ma mehye wo so enti mentem wase mempene ekwada ne woko enti saa kon no mu ene nam so ma na obri ye bo a na oye kwa amanhen owuye eno saa kon kro no mu so ena ofenso hena na efe na dwamra kenten ono so owuye na afei agona hena na efe na yamoa na ne nu ekuma ne na konfa no che ono so ehwe ne nkwa ewo kon no mu enti abasa no oyoko abusua ye ne so obi a obedi na obri ye bo ade bia na so otodomasfo so were eno nti bra na ose tutu eba ye no na asodie da no so kese ne so obeto domafo so ampa otu sati adomafo emekon no den domafo eka domafo gui enti na ose tutu kon no otuti adoma no eno na ma ye nuanom domafo agi twi ifis ntre ba bia na ife ho se ntre so no a omkokotena adoma no nti omo no omo ni hot se bono na emum ekon na den wo mo fis ntre so ema wo mutu ya omkokotena bono anaso omkokotena doma hinkuru wie ye hwe ye nuanom brekumfo ye brekumfo nso omo ye adansefo ana omo no ye ekwonafo ne bra de nkyerafo ka adanse ekuye no na busua no etugo ya omkochechire asokore mampon a omkotena ho nti asokore mampon ho no mo no opani bia na efe no na kwa akutia ono nso fa busua no mu bi na otuye efiri asokore mampon ho ena kokotena brekum ono nso kochichi brekum nti brekum akonwa no nananom kwonafo enete so brekum akonwa ye ekwonafo sahabra kwonu mu opani mi so na efe no na sifa atwenbo a ono nso fa abusua no bi efiri asokore mampon ho ena odon kokochechire asokore kesi enti na chese brekumfo domafo brekumfo akwonafo a no mu ete asokore mampon ena nana kwakutia efa abusua no bi a odon kokotena brekum enti ye hwe a na chese wo mo amate se ebono fo a wo mo ka bono kasa na emum no wo mo firi baabi ena wo tu ya wo mo kokotena ye enti so obi kasa ebono fo emfiri omantifi ne ba ya na enwanwa kakra esanse ye nananom a wo mba ye no omo eba no asase no a wo mba betena so no na nipa ntia asase no so ye nuanum gwanfo no wo mba ye no ebi ni gonjafo ebi ni latefo ebi ni chireponfo ana afei bodwiase ene buem fo no omu nyina eka ho bi enti nanam chese wo mudi kan ba ye no wo ne nipa wo mudi kan betena asase no so ansa na yinuan fantefo nso eba ansa na twifo eba ana ye kan kura twifo no so no bronfo nso ka twifo ho enti so mo mfiri omantifi ne ba ye dia ene na hefa ene na bronfo firi enti ne twa wote mu ane se ye nananom bronfo no omo amase bono hafofo na emum no enchichemu ene ba ye ekon ene ba ye ene den won ema omutu ya omkotena ho no mo a kasa no asesa kakra ndi kasa na asesa kakra no eno na akoba te se ase wo mo enka twifo ho na emum ye nuanom bro no omo nyina eka twifo ho ye beka ye a ebra nana prempe the first ewuye no prempe the second ene ba bedi na de prempe the second eba ye no February 1935 obodwa eyense nkura no wona wo mka bom chechira asanteman no otrase enti wo apese ode no ho ode wo ho bono na mo chira asanteman no momra na mra miso ankyere no enti nkura na sa hemfo a omko so akire na prempe the second no ebi ne brekum hene ebi ne doma hinkuru hene ebi ne tachiman hene ebi ne nkuransa hene enti na ye nyina na ka bomu eka asanteman sansa asanteman anochi konfo shema won se oman bi a mo no be kwa mbedi won so no momfo mo nyanko a na mo momfo mra meka mo ho
nti sɛ wohwɛ mu a na wokɔ manhyia ahemfie a dɔma ahenkuro hene ɔwɔ akonnwa wɔ manhyia ahemfie sɛ me ne wo kasa yi na kyerɛ sɛ wɔka asanteman ho nti sɛ obi ka sɛ ɛpono nka ho a na nti aseɛ no ahwehwɛ aso kakra wie na brɛ bɛ me kwan ama yɛde na dwumadie no sie wo ne oti akɛntani soma so kwabrɛ de hye makra mo